Well, thank you once again for joining Super 24 TV. Information wɔ wiase ɛtɔ hɔ a na ɛwɔ sɛ yɛ blog ma Atapoku ɛyɛ sports journalist ɛwɔ Sompa FM. Ɔkɔ Nkran na ɔkɔɔyɛ no ɔkɔ Countryman Songo program a wato ne din Fire for Fire so ɛkɔ fireɛ na ne fire no na ɛyɛ fire bɛn ɔkɔ fire Kumasi Asante Kotoko detractors saa na ɔdescribe no. Ɔsɛ Kumasi Asante Kotoko no akɔyɛ recurring ade wei ɛkɔ so, especially Kumasi ne show ne shade a na ɔreturo no. Wotie a, wobɛhunu a particular baabi a na ɔrekeka kɔ, but wantumi ammɔ din sɛ ɛyɛ nkurɔfoɔ wei nom anaasɛ nkurɔfoɔ wei nom, but wotie ne yie a, you will get the import of deɛ na ɔkyerɛ no. Ɔfire paa the detractors of Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Ɔse ɔmo work against Nana Yaa Amponsah ne ade ade. Ɛnyɛ nnɛ na ɛrehyɛ aseɛ. Well, ɔka nsɛm bebree na nsɛm a ɔkae no, ɔka ne Twi mu, nti maame ngye ngum ne yɛnko tie. Yes, patro, wo subscribe a na wa subscribe, but yɛnko tie Ata versus Songo. Look, team baako de biara wɔ standing enemies, Asante Kɔtɔkɔ. Ɛnoa wɔ hɔ daa wɔ atamfo a de biara atamfo bi gyina baabi na atamfo ne ano ɔmo firi ɔmo firi inside de biara yee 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 sɛ ebe yie sɛ kim na obi atwa gya atum. Fire. Ɛna kɔkɔsa, ɛna torɔ. Fire. Ɛna yihɔtena. Fire. Na ntintwitwa. Fire. Na wei kɔka wei kyerɛ wei, ɛna wei kɔka ɔmo tumi kɔ anafo hɔ kɔhono nsuo na ɔmo aba atifi abɛbisa sɛ ee, na deɛ na ɛkɔ so saa suban na ɔsɛ mo gyae. Ɛyɛ dan a motumi pɛ kwan bi so ata nipa ka ne ho nsɛm pɔtɔɔ. Bonfire. Sɛne bɛyɛ bɛyi no afiri hɔ. Bonfire. Na mmom sɛ yɛkɔ a, wogye di sɛ ɔmo a ɔmo aka akyi no, ɔmo de akoma pa ba bɛtaa team n'akyi bi. Bonfire. Nyɛ deɛ ebi nsi dani o. Bonfire. Yɛn ti a yɛaka yɛn ano atom no, yɛhu ahuahua nti ɛnyɛ nwanwa. Bonfire. Kɔtɔkɔ ne hyɛ aseɛ sɛ ɛyɛ yie a, ɔmo ntumi ne International Energy Insurance ɛwɔ sponsorship under KK Sapon no. Bonfire. Mutumi ka kyerɛ sɛ Kɔtɔkɔ ne Sunderland partnership no Bonfire. ɛnyɛ partnership papa. Bonfire. Nti yɛnto ngu. Bonfire. Moyɛɛ saa deɛ no a yɛpa mo papa no firi hɔ a mo gye mo ani so no, minim nkoraa maako maako 22. Bonfire. Baako yɛfrɛ no Mujib. Bonfire. That time na wɔ Anglican Senior High School. Bonfire. Akora no na ɔkɔ Sunderland. Bonfire. Karim Zito na ɛkɔtua mu. Bonfire. Ɔmo kɔ Sunderland Monday. Bonfire. Saa Friday na Dr Sapon gye adwuma no. Bonfire. Sunderland foɔ no hold on. Sunderland kuro yɛ na ɔmo ayɛ ama Kɔtɔkɔ benya Adidas Bonfire. sponsorship. Bonfire. Mo yɛ yɛ agye mo ani so, ɛnam asan ahyɛ aseɛ biem. Ɛnyɛ me nwanwa because President Kufuor na ɛkɔfa Afabu Census by as Bonfire. board chairman. Bonfire. 1990. Bonfire. Eduru akyire na mo huru no. Bonfire. Kwame Owusu Dɔnkɔ Otumfoɔ special initiative mo ba yɛ, mo nso akɔ gyegye supporters sika adi. Team baako adan. Bonfire. Mo ayɛ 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 ɛnɛ edu Nana yɛ ampɔsa so ɛnɛ sei, ɛna wei si sei, ɛna nti mo asomdua ankasa mo mpɛ bi anaasɛ sɛn anaa team ne nka nkɔ nea na yɛ mo ya. Bonfire. Saa nkɔnkɔnsa ne torɔ no na sɛ esu twa na team ne team nya n'asomdue na ɛkɔ nkan. Football no yɛbɛyɛ ama na yɛyɛ efi sɛ ɛyɛ yie a, ɛyɛ yie ma yɛ nyinaa. Ogya ne hyew a, ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛba. No Wobɛba. time for any imbecility. Ogya ne hyew a. Wobɛba. Bonfire.